Nhyira 104.5. Penenses ade chena se yante asem fofora yechi mehuna meka de ye nanso wotan ne wo mu na meka no mawi yesene se behye me bona teteme me nkuta nanka ne megya nanka ne makoka se mehunu yanka sa obasa sabone aka enkase boja titibi bo mposo mayenko na se wokoto sabo bi si wunua so a ka tira no se he aboa sori yenso anuti na me wo hena na bisitie ejawusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade ekodi mani nsam apampamra wo si ebura mamponde hye ni bie danfo ye dan bremo Dagon, Mebinko. Mesdames, mesdames, salam. Bonsoir à tous et à toutes. Nizabre, cérémonie high. Makari, Tragonar, Shakespeare, Martola, Marhas, Anula, Kaula, Alafe, Sanibonane, Dabazita Baba, Kozi Yamakozi, Ekaro, Manu, Janu. Badi maslamau Yerobedi au kakene Yerosmaniba Debi autie Shavon 4.5 FM Accident comme Gabi Turam Richardo and after Baby Joe say I'm the live commentary Abramo so I'm the Kwame Gonga trust I'm the Ewiase Mu Nsem trust akosi no ndunifa Minsa benkum so ye donia wo amansa boafo akosi boafo awrehosem say baby etum kwasibo of mama da form was so tarifo kan samampom so akoduro woni wo abusuan sa nanso boafo abusuan wate nso bi wate wasu kakra ye oso sa na beka be menso obende kramuda kransi abasa tinso bi wate odifo elaja pokwa transition na kevia probit nkoso hene krobisu mahini ochi kromni kokobra assemblyman ofi hape no smarts a chair and no queer dear not better and run. The producer Najay Amperformance Sikapa Tosumianum Passas number 2 coming Aya Crado. That's Ramete about your one for me. Ewiase Mu. And have a Pauli Deco Facebook Live. The Facebook in 104.5 FM. Now for YouTube here in Short TV Plus ne PLUS in Short TV Plus ne PLUS. Facebook yeah more like your own share. Na I'm from a coin bra. Free Namia Duma Monday kono kwasibu afo de meto so na afro akenkan nyina edi amamo. Ensemi ne be transfer. Ni nyina akoyese eye hunhum asemu a. Ipacho. Afi ne be diagnose. Elijah Opoku ne commanded Jeffries Rubai. Mount Camel Beshit Bara Busum Kasia. Wana Sofia. Part 1 eni. Hambani ni ofuna umsebenzi. Matota. Hambani ni ofuna umsebenzi. Matota. Amanzambu afu kwasibu afu brekum na muwan. Dionia wo mwakwaba. Kwa mejusu. Kwasi na unti say. Ada Roma. Amanfo afi dodo. Shadi wate. Amiadum. Shadi. Se COVID di ntimi nchi anti we mamboza. Boza. Idi abum. Be wate. Na metiase. Eye. Panifo kan se sampom so akodo enu abusu asa. Akwasi waye bi. Waye bi pa. Unsa Ewiase Mu Nsem ne assist. Na se na nim ne na ukom. De besi bi ya nyame asem wate. Mate. Ye ni fie nye enu abre onkoji na home. Yeah. Pe enu oye. Bi amasa ngenye. Mate. Nokre. Nti shaden. Mate. Wasu kakra. Ipanu nju. Why? Mate. Amebeye. Medas. Bibia so nyame ye.
Me for that no koye. So me sure say oh yeah. Speaker of Parliament e wa Samado papa. Okoya cheye pa. Esa me sama fo nyina to abama no. But Speaker of Parliament ho. Nti ye den okwa be consult no. Na man bia chamati. Mate. Shukra. So na catch Konkonsa group on Facebook omunyina busa do fo nyina kwasibuafo na kwasibuafo Ayita Bonzi ene Evelyn Usuansan Abigail nani yabua obi abusa wona contribution your friends kwasibuafo you na de obi a show live asem na catch kwa me say wana kan asem ne ba na nya ba ana na no na wo kan sim bi say it was a unantia who a 12 faso. So what nama a 12 faso be in so copimbra or transient ace be blue honum. Même c'est le French Fosicano. C'est lorsque vient le moment de s'asseoir qu'on connaît l'utilité des fesses. The fesses in it. C'est lorsque vient le moment de s'asseoir qu'on connaît l'utilité des fesses. Mais c'est une chance et nous c'est toi en façon en French. Nti se de kwa make no omo antia ne ho nti e ba ne sei nso a omo anso ne kurukura yi mu nti msinyame ya duma 24 Marcelo Usu mo fa se fa la boîte ma o say bring your contribution and the done Christina Benewa Arita Bonzi Selena Mensa Obia Sishadin Aja Diamond Kate Pinkra omuna Sishadin wati Shadin omunkra to nyina nso mete bi no frɛ na ya chiao se Shadin omunyina yete nti 24th na ebe 1 week no 24th of this month and now watch okay be no trade krona mu nti omunyina meboy okay nim se dwumade ni koso na ya na ebe koso aka ho nti omra mejae na somebody follow the bottom and the announcement no Facebook Eba akwasi t-shirt ni wate me da say okay you for part 1 na any muntu a brante mo akwaba eja papa kasa di no obi ehun so ebe ma wate ati kasa mem ba cha wudi ba cha friend me Kwamla Mensa what did you say ba cha me nya 40 ba cha amro so there be pepe okrom ne he amo so nya 40 onya 40 jesi ada swati ana so nya 40 no ba cha no swati ba cha there be because swati so nya na swati so nya 40 nzi bia swati about 39 there be ajo ba na ye yo da go me galam say o galam no say ade na se munya yie na muguzu yie da se mbebe this is small scale mining nyina aye wo yire pacha wo ma pacho me da se Ewiase Mu Nsem mutie e pacho me tie pa jumadia eboa Nhyira wom ntura me tu na mo no me da se anwumrei da go anwumre de anya boni me ayigbeni ambetina asante achimu acho odumasi ana ja me hona me start ablabo no kakrakra so ya na nuama bi wo mo ya na ebi ba me so ankoye mame ti ana metumi tu da na mo na me tu na mo a ya de metakote first me nkwala blam na minyini a me hu se nyansa e ba me hu a me hu mi sa na bibi gumi sa ese kawakawa eni toma bi eni mitunyu so no ma de ayibia bubum basabasa timbu sa ma me se ma na ade we bubo me hu no de ade na ma me ka kire me se me nkwala me papa ba fa ono no na o mu pa wono na wo mu edin satana me na na so tiase a won so edunsini a oye otiti ahaban do ehwe yalefo enti me papa de me ko me na na ho edi me ko ekoji me fli ono me na na ho ana omu wo mi to omu wo mi no yese be me wo mu a na makola ase ana omu de me ko boso mu na ase na omu ko ya mamene tamam na omu ko ye mame no na boso mu hu nuama na agugu mi hu kese se me na nan ni ho a me na mba ba hwe nuama no so tema me kasa akire me no na me hwe ya busi amuso a nuama no doso papa ho na mtiti nuama no edi mame ene me dwane fle vota oba no 2006 temba na mbe so ablabo no no na aduba bia na akoye aduba bi nso na ati tem so mpa bo me bon se nyamba ye timi umu na se adan timi ti ba me so plaku se dia ma abodan bi se
ya na mani so ya me krikri me fa na me fa ha ntokwa bebre chese dia maye bia no me akasa me kwada kra me dwu ha me tiase na me ma adwu san kama kwa sorry ti me tom bible kama am sha se ya me ko Pentecost asori demo ame wa na mpa ebo ma na me hu se ade bi gina ma chi se na obo me di mensa me twa ma ne se me ho na nuama no gina me hu kitenkite tetia na ne tinyi na kokko na nyina fita bi na bo na fimfim se na ade ti se o tetia pa we tetia ni tini dosun egu fam na ne tinyi na kokko ade we bia tie Uti metia o edea omo edea motia that's motia voice na ate no what motia kasada dako unti bida metia kasa ba no mu kasa guma so na meti se we wo se motia acha no kure se no kasa no mami samu bi no tie nie Asramete. Se no mukasa. De kwa no kure. Se na atu asum no. Anokure. Yantu aso. Enti obagina me ho asori dem ono no ka kirem se na filmin kwara blemade o mudi ma me se memfa mba wiase na memfa banya bibi no. Ma ya so din se maja to agu. Mo tie no ba so dem ho. Me pa chon. Hey. Ana o se maja to agu. Ana me se me konya me ona me nimu nyame. Na ma hwe yo obobọ medam. Ti ho no mo kasa kire me wie no. Na mani nyina change at once na ahwana na ahwahye bia gumi so me sero sofo no say mpacho me hu famity no o ma me paebo na me kofi ana sofo no ma me paebo na me pie ntimi pie na me be me pie ba fie no so kono no ano no obompai ma o sofo no bompai ma na so o ma me paebo yi ana me pie ba fie ti o ma paebo ha o bompai ma me ba man ka bibia nkyere ne se bia se ne se e me ka jense me hu fami to ombo mpai ma me na me kofie na obon mpai ma me na me ba fie ntim ba fie no ana ja me kuta me sumo boy ba ko flivota ho na me de bae na akola nso won so na ni so ye ne kakrakra sa na me di ne kofie ti bi di ne kofie no na me kom me ofa ho na me ko kire me ofa so ofa se ni na etuma kontu me so we man ko ya me ofa de me ko onu ne die ho ena ko me to snap ma no ye mpai ma me na no si ade ande ese me ba fie betina because me na nane ho papa nso awu nti me na ese me bahwa sa achede no so se me se me mpedi a ere de on ba ye me de gese nyame na babam na me ofa ka na me sori ofa o ka mate de me kokko pesca na ma betoto no ma o ka kire me se me beton me ko pesca ba beton da go na me sasa ma chi ban ba no ba pisa amle me nyam pesca nye de enkonkoto de na nya amamne no de ese me ho no ma me ye adwuma na sika ba hye me sema de go adanti me kire me se pesca na ko ba bia me di mani kire no yes ma copy haba metimi asori anopa akotina ba monu sasa kopinta ma dia basa skana sa na masaji bi se nungum sa na masa dikago ho me koye adwuma ba na makokotia de bia sa se bia asa ma ba fie krampo na chese na mani so me gra na mini weku na mini we yesi chese me akasa me dwen kra me tia amuti bowra mu sa akasa omutimi ba me say omutimi bam say me ansa me na amufa mu kasa omutimi gina machi say no ma flame omutimi flame atwaso mensa no ma twa mani say no ma hu say na aya haban ya na haban no ewususu say but onwura mu kasa dabe wura me mu de ontimi wura me mu ba me hu say otimi yi no hu kire me mani so mami hwese motia no be sane anwune na dinkomo otimi hu mani eni motia be se no dinkomo ni boy ni no motina bogwari mu kai motina bogwari mu kasi bafo so mu motina bogwari mu
kai musu amu de Ewiase Mu Nsem diagram ma hede akoso ofia sisi a the boy ni mo ti na bagran mu okuku na perform that's slamete kemika ka fedu ne ko he kai mo ti na sane mo ti ahohum na sane me facho kemika ka fedu ne ko de akoso aha ni ho de papa hey musormu hey musormu ibato kemika ka fedu ne ko he abrante no so abagina na amoti ahwehwa no akwa asem du ka ombugra honom me banyum na amoti na bagran mu akim no perform kai sia tata tonga kai patadi kai Chomika ko fedu na ko hisia ni hoden babu sonmu me trust boy asembesi fiase live Ewiase Mu Nsem so 104.5 FM e so say more the headquarters and some those who are here motina sane na no hoden mema emma kwa ya na ntimi na bema moti on e kasa no ha ye fro say uneme ye ni mo ntimi ebusa no ye fro say uneme ibacho wone hwan uneme wone hwan je na jo fin ho obedi omjuma so sweating wasi me dili juma se na so de ibacho ko Facebook na ko sesia ko Facebook na ko de ko so kia ibacho huhum na bagran mu na no ho de ye pa nyanya mi anka o kan me nyina hwe fam na de na so pe o so mo di Ewiase Mu Nsem doso papa adi ofia ibacho mema no abontia bacho mu wura wati mema ni bi abontia bacho mo woni mesuru mu na adi hohunu hodin ni hodin papa Nhyira FM 104.5 Kwame Gongo What's it doing? Wajin dictionary. What's wajin dictionary? Ya teno. Ya teno mpa. So se tibi no si yakupo tumi bia ni ho. Ya bajin so mpa. Yes. I was sick me. We don't show baby all bia. Yes. Ibacho Tomika no Facebook. Nhyira 104.5. Abrante no kasa no. Honhum na bogran mu. Kuku na from nkonya nyina butubutu odam ase ya. Akwasi boafo oje yi na to. Ankoso koto no na je ani Elijah odifo omayo pampe. O se mo adimedition na wie. Mo agina wie. O sai. O se mo jana to. O se we na jana ato no ha na opeto ha na. Abrante jana to. Ho na nkokwe. Okay. Nje honhum na kasa no o se Abrante na jana to ho na nkosom no na kawa no wai o so hia ne kawa mesamo ya mo hema china TV no ho ne camera so mo hia ne ye tomi ko Facebook no ko hwe o so hia ne kawa fi Abrante no hia ne kawa so nsom no hia ne kawa o so ja me ato ho na nkosom me sa no obusa Ewiase Mu Nsem doso papa Kwame go mi hwian kama mo eso kasa akofa de fi akpola kwaji na poto nkume hodabawo hey Elijah odifo papa mnante bia beka ho na so ade omutimi no ne ho de ye pa odifo busa so se woni hwan wo se oso so me fa me ka bra me sa no obusa no oso so me hwan na so me wo ja me ato ho akwasi bafo wa bre ka me nya easy o akwasi ma comment no ko onso bodam
Unia ba kuno bodo control no bodam. Bodam kra. Akwasi ma comment ka. Onia o ha. Bodam. Say friends Kojo Gari. Kojo Gari. Abon dam. O control. O control. Hey. Bodam. Kawana we. Isa tiko ni abusan se kawana wa hin. Sansa sunsun se ohia ne kawa. Mama ni ai se ko. Ni ai ko. Ni so ko. Paul zumina ni ni na so se ko. Oso ohia ne kawa. Ohia ne kawa. Abrante kawa ne ko ya den ko siba for tiko ayemusa se kawa wa hin. Kawa ne wa hin. Osini ni so bibi gari. Osini ni afensai. Unian de say. Unian de say. Ose fe gari ase de wa bon dam o wa kontu Kojo Gari so wa bodam o wa kontu onu bon dam wa kontu na ba for kan se mo say o so nso me ho na nso me o jama to wonum sa ho na so nso me okay o jama to ho na nso me ti abranti ejai sa e na so nkosom no wa ja to ho na nkosom no adan kra say come de no nti o hie ne kawa nti o ne onfa kawa onfa ne kawa mre no nti no hotete no eko Hey, Ewiase Mu Nsem doso papa dabi ensem no nka wie onka nsem no wie onka nsem no wie na dia manfo apredom se binyai bo enko so na dem abrom se binyai bo enukra Ewiase Mu Nsem enukra se eyesunsum se modern headquarters ensem de sopu ahemfie mpacho chomrika na ka Facebook se sia afa na honhom no article ti mebusa no ensem na honhom no kan no afa na mebusa no wa breye papa just ogina home kakra afa na mebusa no just ogina home onti okwati ba fodika kakawa osik kawa no ontu nsum me dia me kawa no we he wagya ma to wonum sa ho na so nsum ho na onsum me ni nua so Kojo Gari wa bone dam wa kontu wow America ko Facebook ho na ko he ko tie nsem na ko he dia ko so afa na interview no se sunsun no tiko na ehyaase no na asa agro pagya no ko so di akonyo ote so no Kim adi me hwe se tim pagya akonyo no so pagya bi adi me hwe fam na fo ehyaase se o manifeste o kan sem ehu wonya Ewiase Mu Nsem so 104.5 FM wow akwasi kame man for Montes no mu hui o mun se bia ye ne obi ahyehyɛ hu bi say ya fabricate stories bi enye omo sometimes enye omo ana hu bi da de binum aya ma omo hu ni ntino omo fu se ba bia sa na tie okay because ibinum eya 419 fabricate things ensem ni bi na ya beto na ya enye tomu nim se bia da bia ya sa na akwasi na musa se na se hu Ewiase Mu Nsem hu ni sai kwame unim Ewiase Mu Nsem program a obi aba so nya solution eno pe na me manage ho nya de do to nya de ye market but se no ase adane sa ahum no ba na eba sa na afa we se bu nsachina lie se no so beba sa na ye ka sai ba ko tiase ho akoda no esu otimi da ba 2 hours bani mu anem a oka no minkuno mu yanda minkuno ane munkumia usane wase ho ba ko so ba 23 years tembe wura office no bisa then ese fa for my tantan for you wonum 23 years ono se na so sisane gidi my bro your condition to free it wow come enye easy abante no obre akasi musa sade man tina se enu sem no sade man intra unu se we intra chance do na bon no kre badu susun se no mu dwane na ye de hoje dia fesi yankasi na enim enti sa utim koto obi a osum ye o bibi basa enti ayo bi se yedru obi e de edru nenso e adisua ade ne asua e serious o kwame o sino yonko so ta kwame wa bre o tese wo humi kranse so wa bre tim se spirit no ho den
na wo kra se mo nya easy o mabre ye fred dom so mboa ye enko so afiro so minya bo kwa memo bi mabre ampo ade na no din on se sometime bi ba me fa me ho nyim bebre nyire ba we dia tu mi so u jama ni patra obi pra wo omuntimi no obi pra wo no se shiri ko brafo se de ade pagya me ko so ni akonyo nyina bo fom the time now o ye say wo bon on se me se mo tia ye stubborn to on se wana me je say me chiko e chi kakra because mo tia oba tingo asem bebre tina o start to talk about me yes because obetimi ye de bi se pagya na hu pagya no de ne bo fom ani akonyo de nyina kwa me say dem say ye obetimi ado so no emu adwo kakra mto ahome kakra nyankopon hu yabo ahome kakra nipa o haw pa ese bani hu nemu ya na efo ne bani hu mu a ogefo ne hwan eno ne asem abrante wo chinchina wa bre na so Ewiase Mu Nsem so sanse wate obi de ne nipa ba mien sanse nan etoso nan na ba ha o mu nyina hu mu asem a ba ko ti achira pe yeso e baba e wo nkwansa ono so ade ne bedi nkomodisi a ho ne fense wa pe brada se oba hu mo ba wura no o ti fi asese ne bedi nkomo nti na musa kwasi ba fo se ase Ewiase Mu Nsem no hu ese aye hu yes adane aye hu mu program more nti na e ba me se ye be fra hu mu wo a wo nyina yie no fi se wo nyina yie no pie ko obetimi abo wura wo a wo nyina yie no pie no fi studio hana ko na so betimi abo wura nyankopon hu nyina bo live Ewiase Mu Nsem na wutie no Nhyira 104.5 FM about your YouTube here in Nhyira TV plus na PLUS and now fe oko Martin so Pimsign TV oko Facebook Nhyira 104.5 FM ya share yen share na ye fa kwanra we pay back in Kenya adiamamo Raymond Jokoto so ba honom Edmond Mensah so ho and Nana Sab, Jocelyn Bako Mensah, Emmanuel Agbavo, and Unia Bakoba, Margaret Christian Abenewa. There's some doors on Facebook. Yakovo Shamina, ya Monshe. Abrante Misamo Kwaba. Yeah, opening. Oh, yeah. I tried the one me way. The course, Ui. I want me Hunamunya Emia. Says out way. Easy. Then the course is here. I want me minim. No more Korean Pia course to the Ui. And the one me who Korean Pia course to where? David. I say me Hunamunya Emia. What's your friend saying? Frank Kamala Mensah. Cobra? Mensah. Soon to be a sentence here. Was what Jana to one and Cosumo? Who bear? The go me minimum. Was it Kawabi? I bet you were he. Also, Yanni Kawa. Away. The go answer Kawadi Minu, and no Mudi Bakuma and the Baku me mamma. Deep away. Kawandia Baku me. 1 minute to yam. Tobacco so mammy ho. And the beer the home mammy no buso. Some say we have to yam dear. No mammy no busay. Oh, mammy ho futa. Or do for so more Fikawano. Almost Fikawano. Almost Fikawano. Some do for a catcher. Unia, you are going to your friend say. Pacha, Kojo. Kojo Gale. That's Ramete. As an near Guafo. Dinner home boy, no, no, what to say? Pacha, say, or Flemmy saying, and I who. Who saw a body dam or consume? I saw a body dam. What in the guy say? The going fancy Cobessa Busim Bakuni. And if you don't busa, also a body dam or consume. Me phone no cry, phone coming home baby from nature punin in Ira. Or soon near Kojo Gary or body dam or consume. Not by Frenebusa or him found or took a quite. Oh, or Sacropon. Or Sacropon. Pacha. There's a woman is out that Cromo. What you say? Or some boy dam or consume. A woman of offenses, first of all. The go, you know, Mudosum. Mina Nanya man or Mudosum. There's a woman, no, a Ukruma dear. Pacha, Mina and I, and into a father say only not to cry or a consume to see into a body dam. Tan Walker, Tifenebusa ye. What the mamma is on Fanya de Cavano? Sir, Niamano, Moha, no more harm, and I'm the man. Some Fanya day. So Muna Demico hunting me so on to me in Palmobile, and I'm the common man. And Jobusa says, so also on some now, wine and some.
wogya no to a hwan na mefa no woyɛ bɛgyina mboa yɛkɔgyina wo moayɛ ho ama no nyinaa awie ɔmo sɛ ɔmo yɛ wabusam abusa ma meka kyɛm sɛ tam ɔmo di me kɔ na ɔmo wɔ me deɛ ɔmo ayɛ ama amala nyinaa ba sɛ menyini sɛ no deɛ na me ɔfa ka kyerɛm sɛ ɛsɛ metɔ odwan ɛno na wonyɛ yɛi ade aba ɛno na wonyɛ yɛ asɛm ha wo na me nso mehwɛ a nnuama no dɔɔso nti mempɛ sɛ mekɔ ho na mede nnuama no kɔma ma me sɛ deɛ ɔmo de ma me sɛ memfa nto kwan mede kɔma ma me nnuama no yɛmfa nkɔ saa kwa yɛnyɛ ne saa yɛwɔ na kwan wɔ hɔ yɛ sɛ mempɛ mekɔto atwene mempɛ ɛsei dabi yɛnyɛ ne saa sɛ wodi agorɔ ɔbɔ wo dam memfa no kura nsie wodi agorɔ bɛbɔ wo dam bɛwura wo no anam deɛ ase ketewa bi hyɛsie yi kwasi boafo no difo ilagya no bra ma brɛ metumi wura me ho ame kɔno mu saa me ba metumi wura me ho nyinaa na menam hɔ ɛne da hɔ no yɛ sɛ ablante ɔmo kyi me kɔhyɛ dam ɛne da hɔ no nso na bla ɔmo tumi blɛ kwa nyɛ ɛze nti deɛ na apɛ sɛ wiase nsɛmfo yɛ ma wo mpɛ sɛ mutu firi me so na menya ahotɔ ɛne wogyide nyi wo nka wate meda ase sɔre ɛne fa pa to ntoa so ɛne me no so aseɛ bɔ ntam na ɛne ɛsɔre so aberante ɛsɔre bɛtra apa di kora nkasa papa